Yɛno nso me mo akɔ aba do ba Adom TV Badwam health tips so aha na simenum bia yedi nkomo hwɛ sɛ de apomudin mo nsɛm no ɛteɛ na na wotwe mu de rabies ho nkomo na yedi because ɛdɛ ya wo okra ɛdɛ ya wo kraman ɛdɛ ya no ahwɛ ni ya mo ne mpane ni bia rabies mbetimi aba no so bo ho sɛ one wo akwada ana wo mpodi agro wati wo na wan pɛ ho asɛm anka na rabies ni bia ba mo titie no ye enyane se bia ye far from you daddy e bia na abobi kra na mabonti wonim se de etie tu kan ho na wotwe mu a ebeboa mu gusoa ne Dr. Benjamin Kisi Sasu ene din komodo organize mo akwaba ye na ase emi se enu ade no e kakakra bi na wo kire fatal no se wo ye ba so a ye ho hwia 100% fatal 100% survival base preventable nam pesa o to wo wie ho no so na ye hwe hawa rabies betimi enti se na kan no se yare no nya na ohun susa so start ya ini edro bia na zapa ne bia be wo wa be survive ya se jao na on asa no wo hwe wo kwa enti ma eye yare a ye ka se enye fe ebusaporo bi na so mu de hie bi no bu fi mu a enugwase ewuo enti enye fe enti na about oba your mind Ghana na se bibi mu ama one of the neglected disease yare yan fa ni enkon ebrena ba edi enya kofo so ewu daada if rabies na obi be ka say then ba kwan ba na kofo nya rabies rabies boa wa na kasa no emboa ewo a se na kan no mboa omamba ni fuso na ampan bat eso kan na ampan no de ni se ono no so wo sa rabies na ono no enye ne hwe o ye just obuni be ka career ono kita keke no ode nam ono onda we no yare no enso san edi nti se abomofo ede kraman ekọ room ho na etimidima rabies ne eba yen impotem bi ete na aba impotem nti ye ka kraman ni jamo na se mbo yakofa se omede ne yetra no omo munye bibi bo ne yen na yakofa omo no ene se ye ahweye ma bibia no enko harm si anhwo musu yi a almost so far so yenya etina obi wa okuta kraman wa anhwe ne yie na afede kraman no afede ono so akopa yare no kraman so ahwe ne nkwa na wo so nipa no so abehwe nkwa na kwan be na obenya rabies bebe na no efi so kraman be kawo ana obetim jamo aso be kawo ana obetim nti abo bia so be kawo ana obetim okuta rabies a ene ye kwan a obefa so enya na wo kawo no ti no de nti aka so benya ne se no hunsuo a bawa ne wo mu no eno na wo hweka ma ya otoa se na obo ade bo mo no angasa no omudom tesio e de perform ho nti obeka se krama ya de opeta free too much sa na etsi nti eno na ma omoye so ka ode ya ne nunso dada na ati nti se wo wonam na wonam e bi eti ana we na omunso a omunya yare ni bi kan ode fine se abo no okaw na oti na oni rebisa unya rebisi okay nti enye se ye ka no obi unya nsi abobi aka no pe o say na rabies no kama kasa dada ni nyina no uzo uko bi feel as beware of dogs a extra say bi fie no kama na bu agbe ko kama fa ne tiger nti se onimu obeka ma rabies na kwan ya fa so nya se ye kita kama na jama ye jom so mo one number sabasa na mo ko kun kama ya obi a okonrem ana so didi so bola ana so no obi a no omudi ago obi a won kama omo de fa territory obia pese obi be kon ne abobo anu anu be ko bia ono ohweso wo anu so mdom jo so na market omo territory enti wo kono kokko a na saka man no obi no ode kana na ode aba ofie na kama no so aso wasate die yeso sen edi no that size sen edi a na wo so nipa no the refi say wo kwa wo ye ne hwefo ana wo ye ni una na so abaye asem kase ama na ye ka no enye kama a wonyi mpe na ma rabies Ghana yenya kama ne ba 4 weeks odi na otu be say mienu miensa ekwan nan ninya no onyare ye de wo no ma me no wo na ode wo man ba tetore bia bisa say o kama be na ka o si o kama ba katwa na ka enti we de say kama ba katwa de na no wo e bia na ma me wo na ode aman ti kama bia ka o se me ani da ho unless say kama no aye wan kasa wo dia a wo sa fi bia no wo de pa ne against rabies and na say eye obusu ni bi dia wo ye sure and your cow dia na woni say we enye sa dia wo na baby ana ko bi fie na ka wo ti wa
ɛnyɛ sɛ wode bɛdi agorɔ ɛne na ɛkwan a ɛbɛfa so yɛmfɛnsi ya no ɔkyerɛ nyame yɛadom a yɛntoa so enti ɔkyerɛ nyankopɔn yɛadom a ka yɛ ho saa berɛ yi a na yɛntoa so fa seda no ɛma endpoint homeopathic clinic ɔyare a yɛnkɔ hɔ ɛyɛ stroke sei no ɔyɛ admission wɔ Spinters branch nti sɛ wowɔ stroke na wakoa nko a yɛnkɔ endpoint hɔ ɔnya mmerɛ ma wo ɛma ho ntɔ frɛ no wɔ 0244867068 0244867068 ɔkyena nkwa ahoɔden wɔ hɔ a ɛbɛsa toa so